Orofo memo bibia jomo bibia kwaba. Edeba African History and Heritage TV so. And then so for historian Kujajimai, Magia Kunya. Na ohwe babi ametia eyedua yi a ye friend Udum nase ena metia meje mframa. Ye beda obo ade ase se ode enedai aka yemfie ho. Ye dana se bebre. Ne to ahobi nso bre na ase kese Ebema African History and Heritage TV. Atiefo ene ahwefo nyina se brebia ye de content etumo amo subscribe na mo share e ma afoforo nso enya bi ehwe enanso masamba bio mo somfo historian Kujajimai sene ya meye ne da no mo se ma transi dia na eye abakosem amu ede na ya asem ne na ya asem pa nam de bremo enti mense bre no adisrede amedbeto ohwefo a ohwe me ne se ne na ye da edikan a over a page so abomodian say obe subscribe no wa share na wa san like ma afoforo so anya bi ahwe na asem we America no eye asem patre esese oman no obi ate ne no obi ate sa asem no ne no ne de adwobre ebeba oman Ghana ni mede modi kana tomonum tu se mede abakosem a eye nokre ne besiesie asem ntawantawa ewo man yimu mentum ho ase ne ntokwanom ne ade no dudu no afarba ejina se yente yabakosem yenim yabakosem ntino mede atom ho se abakosem bia ayira bia mekwa ku yaba abakosem bia ayira eden tawantawa mentum ho ase ebeto anuanom ne anuanom tem omanfo ntem bia no mekọ aku yaba na mede abesom Ghana fo enunti ena muhume sabre enunti ena muhume sabre se mede sa sempa we ebremu na ena sempa na mde bremu no de yepa encheri bia ena yena na osagefo odse ade ye adimambadu auto sumienu okokan wo Bono Regional House of Chiefs Enshiamudie bia na be ma ye regional minister Akwaba ase na ne kase bonom no okan bibi se o kane kra no nanka sampa esom kosuma anase na sampa eka suma traditional council no na na kansa asemi abefo kasa fidie ntentan so amanfo enye no kre sampa de ya asante ene ne kro ne ba na onyanka saa no na ye na sumahene nso ebra ye koto aba edema no se Council of State member ordinary nase e mamanfo sumahinkuru ahemfie no osan kan se kane na omone sampa fo de be ne sampa fo de ko ahwe ayenche eye mahobabo ase suma ne sampa yakabo na yakabo ya mu ne magese angese a na me oyo na we de na hyase no afi ne ye be achire ena ntemtetie bi ebaaye na sabre ya abaka bomi de na chese eyo drasem nko a chasiamo a ene bo ne nyomri bi atwam so eyo drasem na chese ne ye na nasumahene ko kan ye no ye na domahene so akoka bi ahyem kena edimentum ho ase amanfo bi no ntiase wa ba efo kasa bidi ntentan so ne ntunu amaba mini awutie me sampa abakosem titia nam de brawu sampa fo efri kakala ene kakala no akodi kodivo amam efri kakala ne kotra tambi be free tambi ena be wuram babia ne betene biara so number 1 biara so number 2 ene sampa yi na beba no beba ye no na jamra jao mala jamra ehene edikan efri songa no ho abetena babia ne jamra ti ama ono wakoaje nkuru a ewo ho nwankuru bi te se babia ne kokon a enomene kabli jamra kagbo
any sample biada so number 1 number 2 sa potem ho a na fana fo wo no na Jamra hene a control ho nyina somewhere 1600 ena Jamra bae no na che se okosue Jamra bae no ho no kosue sabre na kutifo nso e wo ho na nzonzo mianum nyina sabre na be wo ho eti Jamra bae no akire ena sampa nso etu free fan free kakala ebetra tambi eno free tambi so ebe wura mu na obae no na ni nua na fa na ni a ono oye Jamra hene eti ho dia na chese se okosue nti okosue Jamra hene ema Jamra hene nso ema na babi mane tren babi anne sampa eni duada so ewe sam me kire sampa nkomia saase no Jamra hene ene de komano se ne hoho ni nua ofiri kakala aba eno no a ono soso no oye na fa na ni akire binum so be kan ho Jamra kagbo kable no akire kuketwa bi nyina be kan ho ema ye na Jamra hene na e frɛ ne safufuo o ma be babi etnae eno achi ena kwamfo a yifra kwamba ye betra so ntreso a ye Margaret e betra boma abampredasi a na ye frɛ ho domafo yi ye so ye bopu adomi na ye na odi dom na mi ye frɛ Nana Tandate ono ene ko bonduku ena okohu na fana hini bia ye frɛ ne Akombi ena ye Nana Tandate premier okoko di boy friend Tano Date premier okosue no na omane babi one na sojafo se benkotena ho babi okosue no ne ye frɛ ho Zanzan village di Zanzan okoko di boy ewo ho Zanzan no kire se akirichiri enti Akombi kan se o domafo ya bade abenkotena akirichiri bonduku akirichiri ho enti babi abe kolango kasa o kan Zanzan na chese ye chirichiri enti okosue be ho okosue Tandate e wo sabia no so sabre na Tandate akon afa babia ne sunwane woyi ene babia ne doma hinkro woyi ene wonfie area ho nyina na Tandate akon adi ho nyina ena Tandate ni nua bofo bene so a na ne ochichere binim kru eni nyam kru na ono so akokon achichere binim eni nyam ena Tandate ebowuram ewo babia na efre ho kodiboy na Akombi no de ode no kobo no wanko kase okokon achi no one ne dom no na chire na mentum ho ase bae between Akombi and ase na fana eni kulango population na ewo babia na efre kodiboy nti ye de ntokwa bae popo kasa ne nyamu domafo no ebo wura ho during the last quarter of the 17th century verse 1670 numho intimentum ho ase bae no na chese esese beko di okon ye no odi Akombi sunkunim ena sa di kulango fo hini bia na ye frɛ no Wurodabia no wachichiri kuru bia ye frɛ no Wurochei eho na okochi ne domu enti Tandate ntokwa na okon ye no nti ema na fana na ewo na fana section a Cote d'Ivoire any section a abedi Ghana ha nyina ekohye Tandate German kingdom German ahinie no opompam the Bono kingdom of German ahinie no opompam ye no okohye ase enti ewo ni benkum so no na Nana Tandate opompam ahinie a ne ye frɛ no Bono kingdom of German no na ni benkum hene ne Pinango hene ene Pinango no akodi Cote d'Ivoire enti ode na fana ene kulango nkuro no a ewo Cote d'Ivoire no ehye Pinango hene benkum hene no ensa ena na ni nifa hene ne suma hene enti ode na fana nkuro no a na ewo ha no ebe hye suma hene nsa
enunti jamra esan se jamra ena na oye panyin wo pom ho na fanafo a be wo Ghana ha oye be panyin nti no oko obo sumahene bo akunwa maano a na oye ne benkunhene enti na fanafo a na be wo pom ho nyina na jamra hene ene di banim na mom asase a sampa fo te so no de eye jamra fo asase no bi no twama sampa ansana ye na konfo ye de ntokwa ebetoa behene no a na yefre no akombi no enti na tandate premier tandata odikan chiche nsase ne dom no mu no ma ho no ekoka suma ho jamra ene ne dom no nyina sampa nom ne kokwan nom nyina eka ho nafanafo abewo pombo nyina be koka suma ho ena nafanafo ne kulangoifo abekodi kodivo anso ekoka pinanko hene benkum hene awe jama hene ni benkum hene we ansana Abokofi War eba enti Abokofi War of 1746 ena Asante so bekotia German enti won tokwa no mu no kakalafo no a bebe chichire biadaso ne sampa no beko koboa Asante ema ni di German so nkunim ena German hina yefre na Abokofi owuye na efri ho no mba no German fo na san tintim bahenie no eyi ohne foforo ema ni di beso edi oman nanim edi na chese the political structure no nhihye no de na ewo ho ahenie no na edaso wo ho nti o ho na German fo no ene Asante akom eti after Abokofi War 1746 no German asumane domano nyina na eka ho bi no ene Asante ekokun biu Sante hini bi a na yefre ne Ose Kwame Akowua ne breso German ne Asante kokun ema antentam ena achirei Ose Kwame pensonso German ne Asante kon eno de na Ose Kwame no ye Sante hini bi a no ye libra enti na ono ontwitwato akese emma obi a wako di ne sunkunim se mo di sunkunim ti fase brem enti na German fo no penasem afeso na ono wo penkramosom German ma no bonduku nom ne ade na nkramofo wo ho yepa enti nkramosuma na se Kwame no ye Sante hene na ni je hunti no ba sa Asante fo tu no fura konwa so no nkramofo na be wo German man no me ne German fo no ina kas e kan se Asante hene we de ya damfo no na mamuo kama ade na ese mutu no nti etisa de a ye beko atia central government na ewo Kumase no na ya sa akofa Ose Kwame no abetuna kudwa no so nti ye no sa ntokwa no de eye kudita meka se eye kudita atire ene ye san ko biu 1818 adinkrawa yanko biu a eno sagrenti war baya eno ebewiwi Asante no eguye na Asante no senia na Asante ahini esitia no ose tutu opemso ana odikan ochichire Asante man no kwa manya ne atra yefre no Kumase Mampong Nsuta Kokofu Gaben ene ejiso nom no di kampo aba no sa dom no ne kabo mu kan se ne yen ye kokon aje fa ahudi afri denchirafo nhyeso ase enunti ye befre ye ho osantifo sese osanti ena yahia ye kan bom osantokwanti osantifo na be ye asantifo na ose tutu opemso ne edika no ni nyansam no na oye statement na openkabom enti oye se no nkro na atwa ne ho ahia no eye Kumase 25 km radius nkro na atwa kwa amanya na be ye Kumase ho ahia no
ebinim ya duanafo ebinim so every adanse dodo na ya adansefo enti etisade a yenkokon na yenchi adansefo emeka ye ho enti se tutu ekokon chi adansefo no beka asanteman ho nkurotuo no obedi kan form asante no mabeso o mabedane asantefo kwana ofa so mabedan asantefo no ne se obobo nkonwa ede ma won eno sande abebuo bi to ho se obi enkyere obi ase efise obi kyere twinebo akodu awu ase a na wa kyere asanteman ase enti sankron son no a beka bo mu a be form asanteman no be kofa asanteman no baaye nanso ba se tutu ote ase a se tutu the first ochi beka ho no obobo nkonwa ede ma won ne ode apobi tu betim se mo ba bia mo firi mo nkyere obi ankyere obi ase se be ya ebenya nkabo mu nti ena obobo nkonwa ede ma won nti beso benya atenka se be ya asantefo Broni beka say they were fully integrated or assimilated. Beko kan asanteman no saafo no bene nebete babia na efre ho Ashanti region no. Ashanti region na saafo no. Babia o se tutu ne edika o kyekyere ye eka dom no bom a be ye solid ne ye efre ho Ashanti region yi. Na arewo sema awom ne se o se tutu a odikan opiri ho no opokuware the first buy opokuware ene ahemfo no a be ba o se tutu achi no sa nka bom se ye kona wo be kan ye ho ye de wa be kan ye ho ya bokonwa de ama no banto aso okona odi oso a odo firi nekro makon se wa monsa so de a every nekro afibia fa bia good your friend saying pot kukuo bedamase fa betuma konwa ho ewukumase wo de betuna konwa ho wukumase e no ano no wasemasa wahinie na udi ne dada no di ne saa policy no e na ahemfo a bedi o se tutu the first achi beyeye enti babia opokuare okontre ye bia no wa masafo na anya atenkasa asanteman no beka ho na mum o ma benya atenkasa mo de ne ehia firi mo ho ane se mo diska kokko bebre yen na se ye kokko fantesa ye ne abrofo no sa mo beba beboa yen mo di sojafo beba na ye beko eno nko ye beko akokko eno nko na no ohia enti amana man no a akire one be yes anka bom no nyina nya tenka se be kan santeman no enu nti na broni ba ya o be kon sti asante a eye easy man no because baba ka no na be diba henie dada be wo be hene be wo be bibia be wo batran konwa dada asante be kon ye no ne o hia firi ye ho ne se ye kokon a okokon ene abrofo ana fantesa ye be mana sojafo na kokon na afeno so hia yebe man good no dia koto na konwa ho eno ano no asa se o manu nkonwa asem de Davida sante na mo konwa amabe nti obi atena amase se oye independent odi ne ho so a owo na hemfo ne bibia te se ne anane man no ho wo ho dada ansana asante ekokontia no sana asante ne ye nti yamfa ho so opokuware odi jaman so no okun abokofi ewo 1746 no nkuro no a jaman hene tandate ede ko hihye pinanko hene oye ni benkum hene eni suma hene na owo ni nifa hene no etoko so ana bene suma enti jamra ene sampa ene kokwan ne nafanafo na ewo pomo nyina no betoko so eni suma enya asetena ena okoko divoire so a nafanafo a be wo ho ne kulango afo a be wo ho no betoko so ene jaman hene tandate ni benkum hene a oye pinanko hene be ye sanka bom no be ko she na se menka ne sa na mre ne ekwa nimu no na chese obia pe ayonko afa
Ena Sampa after 1746 Sampa hini bi a yefren Wole Kwame Jabore ono ne call Asante ena okoka kire Asante se o husa Asante ye powerful o ye powerful dia ene ono no ebe fa yonko na se because na wa aba foforo oti Jamra hene na asase so Jamra ne man do bi tran se be ya Sampa onyantokwa oba beboa no na se Asante nzu nyantokwa ono Sampa be kwa akoboa Sampa nyantokwa da ma Asante ameboa na mum no Asante ne nyantokwa Sampa ebeboa Sampa na sabre na banaka ho nyina banafo nyina ka ho kakalafo no bia ne kotena bana na ligbifo no mene pelafo etete ho enu ntuma ebe framfo no ko fra ya kasa no asesa kakra na Sampa no eno ane bana no dom kro no abefiri kakalabae no efa babi na na efrebe ho bana no enti German hene ene de din bana no ema be se sabra na ene Asante kono osu omonwere Asante asojafo no opoku a asojafo no na monnafo bennafo ne koye bana a aka ho sana abakosem no tie enti sabre no a na sanfufuo a oye Jamra na oka suma ho na odini benkum hene no na Sampa nso ewo hobi even though Sampa hene no efa ase eko Asante hene ho se ono no be fa damfo na baboaboa be ho ewo ntokofom Sampa hene no koye sa arrangement no na bribia no ofiri ha na se oko Asante ene Sante hene akodi nkomo a o pass through hwan o pass through Achempem hene ne so no o pass through na Achempem hene na hoho ne Sampa hene sana Sampa kwana Sampa ene Asante fa so ehwibom eno no na after 1874 Sagrenti war no ebe bubu Asante ewiewie no kojo to no na jese bofo na wudi na chi ne etu atia kanode a esese osane bawaji Sampa ohina odo ho ko bata no se ne broni abeko atia na hinie no asɛ dia na kire se esese osane ba enti Sampa esan ba ebedi ye nana Jamra hene ni nyurum lesan se Jamra hene no ye suma benkum hene ndi no ema oye den Sampa nso ebe kan ne ho mre no ekwa animu no obeye Sampa ebeye suma ne de obeye suma ne jase hene akirei ena osan koye ne fumusa hene eho evidence ewo ha yebe kenkai ma atifo ati eni yipa enti sa ena Sampa history no ekobae enti Sampa ekokan suma ho a na oye suma ejase hene na senhweso no na mitumra mechiresi enti no document ya me bekenkai me twifri Pratt eye Sunyane archive BRG 29/2/6 na momientie ne ewumu eye krata bi a 1983 Sampa suma etwe wo breko a Sampa kan se ot no ho afri suma ho na yentire mu nseme or say that before the Sampa's two's elevation to its present status as Fumunsahene to the Suma tradition to the Suma paramount stool, the Sampa Hene was the Jaswa Hene to the Omai Hene of Suma traditional area. I repeat, or say that before the Sampa's two's elevation to its present status of Fumunsahene to the Suma paramount stool,
the Sampa Hene was the Jaswa Hene to the Oman Hene of Suma traditional area. Sampa Samba Yeno ebe kan Suma Hono after the Sovereignty War no Suma Hene no Jaswa Hene na chire mre no kwa ni mu no so Sampa fo mo ho eden enti meya mo fomsa hene fomsa obi a ofomsa obi a ne ho eden a otim kon enti you rise from Jaswa Hene eko fomsa hene. This is the evidence me de mi tumra na ma chire si. Now a second evidence nso ewo ha o say we and also archival evidence na making kind ede atre atifo we a bono ahafo regional house of chiefs 1983 elevation to paramount status. Later the bono regional house of chiefs etroye say ode ekopija Sampa man hene. Yes, an attachment ebi na making kind. Attachment paragraph C. Or see the committee also realized that the relationship between Suma and Sampa is nothing more than a loose confederation which had existed among Suma, Kwachuma, Sampa and other stools, all independent of each other, and who tried to cooperate with Drobo stool and attended meetings at Drobo with the Drobo stool as the Oman Hene. I repeat. Also, the committee also realized that the relationship between Suma and Sampa is nothing more than a loose confederation which had existed among Suma, Kwachuma, Sampa, and other stools, all independent of one another, and who tried to cooperate with Drobo stool and attended meetings at Drobo with the Drobo stool as the Oman Hene. Now, or say the relationship between Sampa and Sumano was a loose form of confederation. Confederation a yankabum ku. Nientuma okane sa ne se Sampa ko kan Suma ho na owo nasase a oteso. Jamra eko kan Suma ho na Jamra Hene ewo nasase a oteso. Enti no asase semu de na chese obia edi ne ho so. Na mom ye ka political structure no a nkonwa semu a na Sampa ehye Suma ase sa na etie senia ene Jamra eye Sampa Hene ni benkum hene no eno enkyere se Jamra Hene ne nsase no nyina eye Sampa de na mom Jamra Hene ewo na sase a o control ena ode sase no besum Suma saa so na Sampa Hene won sase a na ono control na ode sase no ebesum Suma. Enti after 1874 Sampa alliance with Asante no eno ho no eye twitwitwitwi ema osan ede ne ho be pata Suma ebe Suma ebe kan Suma traditional council no ho Sampa ebe kan Suma traditional council no ho up to 1984 Sampa ye peja no man be ye mahe ha ena asem no wo enti abakosem kakra makai edi adanse pepe se osadifo ka se na Suma Sampa esum ko Suma ana na Sampa ehye Suma ase a enya de awaye den ontiye eye nokure trudu kakra makai ani da ho mabie ani so ma atiefo atiase na yeden ena Sampa kote no ho efri Suma asem no ehye 1942 eho no eba no ena mentim ho ase ebeto Sampa ani Sumafo entam na kwankwa efa so baaye ni
1942 hoba no Sumahini bi bedi akonwa ne efre Kwaku Kunadu na Kwaku Kunadu a obedi akonwa no ka say no Bobby Asampa kuro no da no ewo nkwantanane so ufri bonduku a Sampa ofa onsa benkuma oko wenchi ofa nifa kwanda ho a oko brekum enti adwadifo a be free kon kodu asoro ho nyina na be pese be coast ho ekodu dwa nyina na be nyina be pass it through Sampa ba be fosuma na be kodu dwa ewo Kitampo ene Atebu Salaga ene Wagadugu nso befa Sampa ba befa ha eso efa Doma Sunyane sabrene efrene Odomase area ha nyina nso na besi Kumase na befa Kumase so ewom eko coast ho nso be nyina befa Sampa de a Sampa kuro no abeye dwadibia kese ehon so na dwadifo no na beba bese ofrikon beduru ha wabre na wase nti wo time no Sampa no ekoye big market center na Kwaku Kunadu kan se etisade a suma Sampa kan ye hode a mumye nyi ye traditional capital no eye man hene no na transe no na yemfa nko Sampa ode sa adwen no baaye no na suma hene Kwaku Kunadu na sankonwa no ene na anya adwen ne bedi abufuo tu no fra konwa no so betu no efra konwa so no ena Kwabena Kunadu obedi akonwa Kwabena Kunadu bedi akonwa no ka se asama na Kwaku Kunadu no otiasia na odi akonwa a okan ye se yanko traditional capital no yemfa nko Sampa yi eya Sampa o mumi anya ni sa o mumi anya ni sa kasa ni nyamu Kwaku Kunadu ne kra no okoji asase Sampa o hye ahemfie biase ana wosi ana betu ni fura konwa no so enti Kwabena Kunadu so bedi akonwa ana ono so ye se ni ana Kwaku Kunadu ye no amutu no eya Sampa o ene meso metwa so esese ye dane traditional capital no man hene na transe ewosuma ha no esese ye de ko Sampa efise Sampa eyofumsa hene ya bone jaswa asana peja na komwam de na kofumsa hene dia ye nkosi traditional ahemfie no wo Sampa na ya hwe yi a Sampa be ye kuro kese a wan ha ebe minis suma Kwabena Kunadu ye friend Kwabena Tibra ono so de sa adwen no baaye no ena suma trankonwa no betu no fra konwa no so sa semwe ebe ha Sampa fo yie pa ena Sampa fo kan se na ya ne munyina ne form one traditional council na mahemfo mienu anya adwen pa se be the project bi eba ha na se ho tu be de a na che se ho pe asem enti se mo pe asem de a ye no mo tintontan ye tonkwanta ya pai enti 1952 sabre no a na local council eba no Sampa kan se onko dwan ni suma local council bio eho na Sampa tie atua kese pa na Sampa hena odi atuate dom na nim no ne efre ne na Samodua the first ono nne Samodua Sinabloy Samodua the second abidi na konwa yi abakosem saa na ti o bre babia wo no ye betwa wafunuma na ye begunsa mo wanom abosom wo ho no onananom nom abosom no se wantena ho na wo kobọ ho asesa wo babia edanse bo a obesa na aba eti Samodua otoso odikan ene boabo adoma no kablefo kokwanfo ene duaraso ene subosabo asenom nkrotuo bi nebe yese bebe local council suma local council no ben joine jai ba tebe ho afri suma traditional council ho 1952 no na betre letter come Asante hene say dabi lalai Asante hene mo na benya local council even abebe frene Nafana local council na suma local council de ben join bi o
abayan for local council na mabe sabre na awasufo nso pe local council drobo pe local council suma ne kwatwoma pe local council nti obi pede a muina monka mo homo near mam one local council ye be friend German local council domno emu papai eti ama local council no ama so up to verse 1960 ye independence nti na local council na ye cheche no e free German drobo japikrum ekonu nyina no Krubian who are not traditional area bien who are your man full local council. Iti ho ena sampa eni suma onchi no start here. Etuamu na nanasa modua a oye sa adomnyasem ne kofobai no ono owuye ena owuye ena Nana Kofi Suni obedi na konwa. Ye Nana Kofi Suni the second day obedi akonwa. Obedi akonwa no e na oye se obepe man hene. Ordinankrata that was 1983. Ordinankrata by Regional House of Chiefs. So obepe man hene. Na man hene for no research committee no trans na be so okay. Ya de ya hu se nanka o kansuma ho enti yebe makwan na ohini bi a ho asem ka no application no ho asem ka no wabeka ena suma twere koye se no suma ekotia mu se na sampaka ono ne ho suma traditional council ho na sase no a sampate so no jamra hene ene de ma no a jamra hene eye suma ni benkum hene enti se anye bia no sampa epe man hene kra ya nanke se ode for no ni suma no so wan famfa so nti otia mu enti okotia mu no ewo bono ahafu Regional House of Chiefs no ema Regional House of Chiefs no dragi ni fit a na beguso a be ye nhwehwemu no ansi committee no de ejetumu eye nhwehwemu wie ye no committee no jetumu se sampa ete ono anasase so a ofata se ye man man hene nanso nasuma eye ogolo oyobia bono ahafu Regional House of Chiefs na odimu tintiman etino otoko so atwe protester ema bono ahafu Regional House of Chiefs no na odile sampa so obegina tum na obeye no member of the bono Regional House of Chiefs no na sampa hene Kofi Sunu the second the year say na ene yet saade a asante kura mako aboa no pe ene ye memfa application no mfa hoy memfa sa back door ho eno no de application e ko tumfo ho opokuare the second eno opokuare the second e man a recommendation letter say onu onim no wako aboa no pe enti abana hwe onu atena sa asesu no mpija ena abana hwe ye na upija through the recommendation PNDC government 1984 or elevate Sampa to paramount status through Asante Hene Opokuare the second ne recommendation sa ena Sampa abakosem no etie enti se ye nana osagefo eka se suma na osum ekosampa ontiye eye nokure trudo asem American abakosem a media form edi adanse okosampa na okubisaba asem American ya na beka ubisa sampa kwa asem American na beka quite recently mekoye video meko jamra hene na na sanfufu na hemfie asem American okaye ewo me page so enti osagefo kasa asem na ontiye eye abakose mu nokre na waka na ye na suma hene osagefo nyanka ye no eno kan se eye to abama no as council of state member oba ya orders no eye na nasa mudu ya the second sinabloy na ohobi onene mam na ordabase no kan niji sembi se ene suma ne sampa ya kan bomin ebema ye niema niema nyina akonkan na kane no
ntawantawa beto yentemu a eye san modua the first na de ba yenti suma ya twena sampetwe nipa mienu so se mo sokuram na mo twe a we yo twe we yo twena de na be ye kora no be wai mo mienu no bia ni hwa ne nsa beka na se ne ye nyina ya be ba kode a na eye anigisem saa simwe atoma koma so kese pa ne no ne kire se abakosem esa na chibiu wo hu se san modua the first ne breso ena suma ene sampa entem se ya suma kan se sampa kan se onko suma biu na even suma local council kra on join the biu so no what ye pia san modua no na asa na aba biu san modua the second nipa kra ne ose nkabom no na nas ya san modua the first ose nkabom no wo hu se asa na aba biu nkabom na da suma ne sampa ntamu a na ya osa modua ne edika na ose no no a ekodi sampa fuonya ne no na ama ne be nkonwasem kra aya apepa be bobo be hutu no wo hu se sa modua kro no a na asa na babio a ode sa nkabom no babio sa na bakosem tie sa na nananom hyehyɛ tie enti sampa fo a mo fili kakalabae na mokose mu nua pani ye na safufu a oye jamra hene na mu nyina mo ka bo mu eni suma kosom ye na monom abosom ebobo mo hudua ona nanom abosom a benom ye bobo be hudua no a eduru babi abufuo nti oso mfa nya aduma no wo hu se okoye no babi a okoye no chese wo nse ho nti ohu ne ato a wasane aba enti eye nkuranhye kese enti mefasa akwanya wi so na mabo be na sumahene na baso saa kasa na oka he no se ne sampa ni suma ya kan bomi no asema atoma koma so papa nana ntuchema mo apiafo na okoji aman ya osa modua a otoso mienu oso ne emeka kire ne se etwa no a onana sa modua ne edika etwa aye no ode kokobone enetwa ode yabufuo netwa aye nti no esanse na babia okoye no honye watenase nti wo se wasana aba dia na nkambom no monyeden monhyem kena na munyina montra ho asomdwiem efisa suma ene sampai abom awie abom enti sa motra ho asomdwiem a suma ene sampa kurei mo be kyekere mana abaye kura ebeye krabehwe a chese mosetra mu bedi a enya asepetwa enti mede nase kese ebe ma sa ahemfo mienu se na no meet na mokoye ni suma ahemfie sa nkambom na ma hyase no momma emu entity bio yese babia esese odeto no wamfanto a eire ifrito etietiefo bomodin ase na ye first time over platform we ana page so subscribe na share na ma afoforo nso enhwe bi na san like eka ho enti meka sa no eba wiye no ne meka ne se asema osade osagefo eto na numtuo eka se na sampa eka suma ho no onti eye nokre enti ba beka o sampa ya asante no sampa ekoye military alliance sampa ne sante hene because abra na sante wode enti ya na omam bia pese ono no ko fadamfo no nyantokwa aboa no one ne koye military alliance enu ntrese sampa asase ye sante hene dia no na se sampa sante ye sante hene dia na safufuo no so a ono oto sampa danua jamra hene so a o ma sampa
asase tena so no ono nso say na obeka say na nka ono obeka enti hayam de no ye beka abakose mu nokre na ye twaba abo saa de na no ye beka abakose mu nokre na ye twaba abo saa ade na no enti we eye ne phase 1 chapter 1 am deba but chapter 2 ebe soso na chapter 2 no mbe kodmase na makofia pri nkonwa saase so mentim ho ase bi aba ho na mbe set records no straight enti adiefo amutie me historian Kodwachiman me de metisi dwoma na ma tie si dwom masem ne se me nka asem abakosem a enye nokore abakosem a eyo nokore if you say me no me trained me a professional historian my first degree second degree third degree in history nti me kasa na nim ni America asem a me meka no me nye ho research amenka na metu mebo awura tanosubin valley num ho ni amantokwa wo ho antokwa a ehya ase 1925 100 years ago eda so wo ho a tuntwada no mekwa koyi abakosem a etachire e de aba enti minua se one subscribe sa channel we a na waye ho subscribe na share na ma afoforo nso enya bi hwe medamase atiefo eha na mede nkaebo no ene nkomobo no ibisi medamase memamo emonitie adehye ma